Second chance, Stephen Adumchei, dear, and ye papa, Opambo, Kumasi Mayor, Opambo, Ebenezer, a best friend say, where do we at him? We at Yamanaway, we are Cassia children, and fast will be any so. A bassa, Omonsarama mu Krumono, a bassa, Omonsarama mu Jumamono, a bassa, Omonsarama mu Tiafi film, a Yukumasi film Tokana, not a sigh echo west. If it's a way, Mr. Osum Ebenezer, sorry, we should Mr. Osum, second chance. Sorry, a besser. Mona Muslim Quanchere, Stephen Adumchei, dear, Swaffo Ebenezer, Opambo. Mona Muslim Quanchero, Ntia Buffoni bar, a Buffoni Tuoma bear 2 weeks net won't try. A Quanchere Bienho, so bolo, yes, Mojano, yes, Moja, hibiscus leaves, then as if we are frafrano, I to Messiah Diano. Ye need the intimate a Buffosu. So bolo hibiscus no se yanum wie ne se adwene ne nyansa madia na yegosu no yeden enipa o wa hoto na se o ayaresa otumi dwene ko akiri na yanum hibiscus no so bolo no ene ye yusu abenfo kun ne oyo no ne se adwene ne nyansa madia na yegosu to yeden patakon agekon yankopon kosuakoko yankopon etiasede a opambo twa so opata kon je kon de ne o ha ho ayeden nyame a oso no so oye reto nyankopon de a opata kon je kon de ne o ha ho ayeden opambo nipa de den sabonebo esu se erade hume mobo na pijame na se wo hira mi a mebo wadwuma me pija wadwuma nipa so se erade boa me ministry in grow na me je de metimi bia se wasem no ebegina na nyame ho nipa yimobo nyame boa nipa yiwe na nipa be boastful nipa e de wiase afefede ne wiase ahonyade e kire ne ho na de mu ye de nka ye de ho bo rastas ikotie Bob Marley one love music do asanka yo de mu ye de me ka ko sisai ene mabawa ene mrantie bi ese adoma bomo so na pe ni ko hwe TikTok ho nsema mrantie ne mabawa yika so ban bi omo dana di ene atennie wanto no mu di ne patem na wi a ya quotation be dia pake odi watem no oye ne ye o jisika by force me ya kwankyere ne nasefo no okoka o se hey medi watem atemdedie no omusua frimpanefo ne bi ho o head dressing bi a maba wo be ne manje be TikTok aye makeup ahodo chim doku bi o fa atade bi afa glasses bi esnani on hip hop artist difference bi anim ya moso yanka ho asem okoka ho asem awanya asem omusua frihefo ho ya besre yaja second chance Stephen Adumchei dear ene ye papa Opambo Kumasi Mayor Opambo Ebenezer ya besre ne se we do we atem we atu Yamanaway we akase ya children and fast will be any so e basa omonsoro ma omu okromo no e basa omonsoro ma omu wadwuma mo no ebasa omonsoro ma omo tia fiefiem ayekumase fiem ntokwana na esa ekoye west efese we ni me se osum Ebenezer sorry we so ni me se osum second chance sorry ebesre o mona musem nima kwankyere Stephen Adumchei dua Swaffo Ebenezer Opambo mona musem nya kwankyere o nti abufu ne ba abufo tuoma be 2 weeks net won try akwankyere bie ne ho so bolo yesu moja hibiscus leaves then as if we are frafrano I to Messiah de no ye ne de etimete abufo so ho hibiscus so bolo hibiscus no se yanum wie ne se adwene ne nyansa madia na yegosu no yeden enipa o wa hoto na se o ayaresa otumi dwene ko akiri na yanum hibiscus no so bolo no ene ye yusu abenfo kun ne oyo no ne se adwene ne nyansa amade a na yegosu to yeden
patakon agekon nyankopon kosuakoko nyankopon eti asede a opambo twa so opatakon jekon de ne wo ha ho ayeden nyame a oso no so oye reto nyankopon de a opatakon jekon de ne wo ha ho ayeden opambo muntwa so ayeye Here adom kyɛ dua. So for panyin mani nsa wo. Opambo Ebenezer mani nsa mo. Na mmaa ne mmarima pii na ɔmo wɔ mu asɔre dɛm no. Ɛka sɛ mo ayɛ adeɛ. Ansa na wonhyɛ nkɔm wonkyerɛkyerɛ nyame asɛm mu ne nipa nte nyame asɛm ase mɛtena wo nan ase no. Enya ɛdɔm sei no na wayɛ adeɛ paa. Na ebi mo ɔmo wɔ hɔ no more na anything about financial planning. Ebi mo na ɔmo te mo nan ase pii na kwasieda, memenda, ebenada, edwoda da bi ɔmo te asɔre dɛm no. Pii na nim financial investment. Onye sika a hene mfa nkɔhyɛ. Ebi mo kura ɛpɛ marketers kɛkɛ. Mmaa ne pii di dwa o. Ɔmo wɔ stores, shops akɛseɛ wɔ kurom. Mmarima bi ɛyɛ adwadifo but ɔmo hia marketers. Obi a ɔmo bɔ ɔmo dwa ne ho dawura mo ɔmo kɛkɛ. Ebi mo so wɔ nsaase ɛwɔ ɔmo nkyi. Ebi mo wɔ a ɔkɔ ɔmo kurom a nsaase ɔmo mfa nyɛ hwee. Tika ɔmo pɛ agriculturalist. Na nkwa kyerɛ ɔmo sɛdeɛ ɔmo si ayi so nsaase ɛde ayɛ bibi papa bi. Ebi mo hia obi a ɔyɛ into agribusiness. Na wakyerɛ ɔmo sɛ nnɔbaa no wodua wie ne sɛ baa. Wodua de ne sɛ wonya nnɔbaa na de obetumi de ayɛ nie na mfaso aba so mo nyɛ sika tam ebi nie. Ebi mo so ehia education kɛkɛ. Nti saa mmerɛ a yɛni tete saa informal education no am sɛ ɛnɛnte sɛ tete ne biem. Yɛnim mpanimfoɔ school wɔ hɔ. Saa mmerɛ nka mo betumi apɛ nipa bi na yɛ maamefoɔ yi, mmerewa yi, papafoɔ yi a ɔmo anya akwanya nkɔ school no. Nti yɛakyerɛ ɔmo. Nka newspaper wɔ hɔ a onya bi akan. Bibi kɔ so wɔ TikTok a yɛka a wate aseɛ. Bibi kɔ so wɔ Facebook a yɛkyerɛkyerɛ mu a wate aseɛ. Onye nimdeɛ. Ɛfiri sɛ ɔmo bu mo ɛfɛre mo sɛ nyame nipa. Asɛm no nyinaa ni o. More na do mo wura bɛhyɛ mu mu sɛ tumi wɔ mu mu. Mo gyina ho ma nyame. Ti de mo bɛka bi yanka mo bɛdi so sɛ yɛnkyerɛ ɔmo adeɛ ɔmo bɛtie. Ɔmo financial planners sɛ mo nkyerɛ ɔmo how to plan your finance. Ɔmo bɛtie sɛ yɛnkyerɛ ɔmo how to do financial investment. Onye sika a fa kɔhyɛ wei nka ɔmo bɛtie. Agriculturalist sɛ wɔ asase wɔ wɔn nkyi deɛ na ɔbɛtumi de ayɛ. Kyɛ sɛ mo bɛtumi abuo ɔmo ɛkwan pii so. Na sɛ yɛde nawɔtwe bɛyɛ mmienu anaa abosome si hɔ sɛ asɔre wei ne asɔre wei ɛɛdi ɔmo ho atɛm a. Akra bɛn ne yɛatwe ma Nyankopɔn. Akra bɛn ne yɛatwe ma Nyankopɔn. Yɛgya. Sɛ yɛka sɛ wiase nyinaa wo duabɔ obi ntumi nnane a. Yɛka sɛ wo duabɔ wiase obiara ntumi nnane obiara ntumi ntwam a ɛno no ɛtwe akra ma Nyankopɔn. Ɛno no ɛtwe akra ma Nyankopɔn. Srɛ mo magyanom. Nyame dwuma na mafa no ɛden. Ɛnso so motuma kurama bɛsi saa mmerɛ yi. Mamu miɛmfa na wɔtwe mmiɛnsa bosome mmienu ɛnko. Faso bi ama so. Moayɛ bi. Ɛsrɛ mo sɛ momma ntɔkwa no ɛnkɔfo. Meet Child show. Wei yɛ nkɔmmɔ kakra bɛtwam. Ɛnyɛ wei na metaa yɛ. Ɛnso so biribiara ba a agya yɛwɔ ho adwene kakra. Yɛwɔ ho nkɔmmɔ kakra bitumi adi. Oyɛ second chance ni anaasɛ oyɛ Alan City Ebenezer Opambo asɔre ni a mekyia wo. Nkoso so nsɛm so nkɔdi atam. Nyame mma ɛyɛ nyame mma. Makramo.